enti enya nwanwa sesei Israel ato ne bo na ase wayi nani ama entokwa no ya wo moto a wonto biu na we wo BBC fo amane na wo mo se Sompa mo na mo ka dodo na ete na mutimika ma wo mote ase yie sesei mfuni a ededa ne de edi adanse pefe se wo madu su ntokwa no enam saye so ama empanimfo edi atodwo eche se wohwe sra adoma na ewo ho atuatiku ahodo ananka wo mo wo no wo bia pe baabi edne tirafa wo no ma nwane nso no sabre ye kan wo mo atiasefo wo no nka ho enenti empanimfo di todwo eche se na wonum se aye hwe no enefu abese du num nso nanka hamasefo besa akeka won ho nanso wo mo charge iya nkwankosi ekowie no wo mo nyina se ahye ne se hunti wo a wo hodi udwuma bi na wo akoma pa no kan akoma to yem na enema asesa wie kasiebo no asi ensema yede ema amanopai de dum akotene bi ene se wo ba panyi first lady e wo